akyere no na abranti a wanu hwehwe na akyere ni se ye kase obi notorious kaja kapadia na kyere se wono na wanu mu kyere mu se be se na ekakra ni na omunya nante se amanfo kase yira wo mpotam wanya asam ketewa ene wuyu ka afiri habo ani ni yetene kwakwa wuyu ka afiri ka mu asifo mu ani ni yedesene afa wo mutimi fa de share dropping wo mpotam ho no makwakwa gye ka no ni adeade a na ebra aposi adwumakuo no enya nante yesa no wonom enso antena won to so na wo mo bo anan ahwehwe mu wurawura mu ahuntahunu posi adwumaku a wonom ewo apuoye mantamu na wonom kyerɛ mu sɛ owura Solomon sian tete wɔyɛ obi a wakyɛre yie pa ewa akoro no bom ɛna otimi bɔkoro no makoro no kora da nase na wonom kyerɛ mu sɛ ebra wɔwura bi a wono de okoyi ne ka a wade saa de yɛfrɛ no tracking device system yi bi wɔ connect bi ewa ne ka mu na ɛyɛ akoromfo nso nim sɛ wowura yi ede sa device bi atale ne ka nim no wo mkɔ wiai na wowura yi so ho no mo anu onya alert penpen ne phone so wo kɔhwɛ ya na kyesa alert ne ka kyerɛ ne sɛ ka ne yawia no ka ne se yawia me ɛhɔ pɛ ene ne ono so send information ekɔma posi adwumaku a wonom ɛwɔ poye mantam na ne omo so di ntɛntɛn kakra ene ne omo kɔ so omo sɛ kua na wonom so omo kɔkyere empanimfo yi ɛwɔ biaye bi a ɛdi nnua so no ɛwɔ manya korɔbɔ kurosini bedwanim ewa poye mantamu na wanu so wo koye no na sɛde cars ya da wonu ahole ewa wo hide out ho enti na no yase yetu car ni engine ni akoton afa car ne tai obesi tai koba eno so wo tutu ni nyina na makoton wonu wi a car de ho pempena de bi a wo nani yeyie no wo nani ni nyina na wo de ayade foforo na oban posi adwumakuo ne fa ebutu eye poye mantamu kyerɛ mu sei emrantia miensa ana amunum ho a wo munya won pachi ehsoye na bosu na kasankasa wono wanu opani kase na Solomon sian tetane de waton kurumagu ne nase waso wotwe ema ne nyawa wadini ti akamra enti sabre empanifo abo amane se obi bia da wo behunu owura Solomon sian tetei ye penachiri no oton wan ye kase enu owura wia ewo odumase enua so empotam ho no wepoye emantamu a o mai posi adwumaku a wanu wepoye emantamu edikrata yi APPIAH Yada so agina mamrenum we yanana kwajojesi company limited koba jesi sempremu no nsiaka se boy de free Sompa 106.5 FM Accra na yede somwo Facebook wo ka honafo adwenkyere bra na obanso a yebekenkan Ghana Migration Service for na abon sentwerofo amane se ene wona momai Ghana yenkuru akase monten so a kama ese ebinom aye asresrefo a wo mo ne nam wo munya Ghana fo ma kasa wo mo kan nya de ayetibie nanso o ma wo mo sika no a wo mo nimu esua yetimi kan de yepe kyerɛw wo anya bia ma won so ana yesan di watam ka ho ne no na wo mo de atoso se ba bi te sa boso kan nkroma sekre afi kaneshi Medina Airport Residential Area na Kotoka International Airport afa ho kuma se santimantamu miamia bi eka ho wo ma ye brebre timi asoso bi no mpanchi na nkran ha de nko ano won mo mfa ye kura nipa be se empem mienu ahanu aduanan ba ko de won mo apia won a wo firi wo man mu na wo de won mo akọ wo mo akurum eno no emu ahenum aduosonson eye mpanimfo afi emema enkura ewo mu no eye ahenum aduonu enum ena ma ye wom enso ye ahenson aduonum enum nano ena pania woni amansan di nkuta ho ewo Ghana Migration Service adwumaku na no kyerɛ sɛ yewura Michael Amwakwata wode toso na yensantwerofo sabre no eduru nkrande a mamiefo duka mo wono efa bi etoma ne yen One foreign nationals made up of the following: 384 male adults, 577 male children, 525 female adults, and then 755 female children. All these persons are currently undergoing profiling. When they arrived, we had various tents set up and officers. We had a GI clinic on standby to conduct medical screening for any of them, especially children and old persons who may need medical attention immediately, to take care of them. That's, we always say the borders are porous. But if you look at the
the measures we put in to ensure that our borders are safe, you realize that we are doing the best across the South region. We're one of the best border security institutions where others even come to benchmark us. Yura Michael Amakwata ene ne amansan di nkuta ho edema Ghana Migration Service woni ne kasai. Na abusia enra dwumadie bi ekoso ewo Old Ganata Astrotef no so ewo dodowa won kran pompone matam hase ya ewo abra His Excellency Ghana Mampanini John Dramani Mahama wadi ni thank you to ehye so na ne sem kayemu no ene wadi tu dwakire mu se ya nyina ya nim se emre bi atwam na yawo eda ba kusi ho no mu a na adehye a yawo achichi ni bencheye ene ekurosi ni bedwa mensi na ahodo ni nyina da no na ye prapra montene tete gotem ene enua da eba kire eba ka kwam mebubu kato eto ka so no ye twetwe ni nyina na ne kasa ye mu no wode tu dwa wo kire mu se enche bia wane cabinet wate wane mo ba betena se na sikabotene a watwa ato ho no mu a wamo de baba boa ahonidie mapa amanatimi afanta mpefra e wo my Ghana mu no wamo etimi edi ho enkomo na bra His Excellency John Dramani Mahama ekasa no en wo kire ni nsem bio sei sede eye mensini ahodo afa kurosini ahodo empanifo a wamo dada no ese MMDC yise no wanum so betumi di wamo agimu bie ama ayeye no wanum di nkomo nyina awie na wamo ebo ne pose twia obi bia da sika e wasa wonso esa soso na wo mutimi ede bo eye wo mpotemo ebra ema honedie no etimi efanta mpefra no eno so ebedadi na wode ne nsam eba wiye no eno wo twemu ebio sei se nyankopon ya dom na bibia ewie yi a National Sanitation Day program no wose ebeba ba betena se afebusumi bia eye bako ne nsam eni. Greater Accra, as the face of Ghana, must be clean, green, and dignified. MMDC shall be responsible for ensuring the success of the National Sanitation Day events in their districts, and the law requiring every household to keep their frontage and the drain in front of their houses clean will be strictly enforced, and persons who fail to comply will be sanctioned appropriately. On road infrastructure, I'm aware of the frustrations caused by congestion in the Greater Accra region, poor maintenance of roads, and incomplete road projects. Under the big push, rehabilitation and construction of key road corridors, including the Adenta Dodowa Road, the La Teshi Link, the Tema Hospital Motorway Road, Apollonia to Oyibi Road. Enrichi no Ghana Mampanini His Excellency Yera George Dramani Mahama edina no disem etujabie wabra ne thank you to a okopie mu ewo dodowa no ene wo che mu se Ghana fo ye nyina ye nim se ya vice president Obinfo na Jane Opoku Agyemai ne ho dodo no ema wokopie mu ewo UK abrochime mu ekwakwagi ayarehwe no sese ye mpai bonti nyankopon ayadom ema ne ho ye na hwiebe na wotwe aye ba besimu efiri Monday ekwa akwasifia dade no abeka yensa asomdwe mu. I begin by bringing you greetings from Her Excellency, the Vice President of the Republic of Ghana, Jane Nana Opoku Agyemai. And I'm happy to state that I spoke to her yesterday morning, and she'll be back in the country before the end of next week. By God's grace, she's fully recovered, and she's going to come and go back to her duties. Ghana Mampanini His Excellency Yera John Dramani Mahama wade sansem nyina etuja ewani thank you to a enra okopie mo ewon kran pompone emantam dodowa eye Old Ganata Astrotef no eso ena sadwumadie ekoso a wade nsemi etuja sompa yabachide amawo ene ye toaso na ye wura framantamu Electricity Company of Ghana yebo wo mutia eka ne se ECG Penia wono ene kasama wonom eyobapa yinis chinebo akodua na wode atoso chese sese enkanea no a eduba bia enyina gina so no ensiesie adwumadie bia wo so wonom yo no Volta River Authority Electricity Company of Ghana netco ka ho wonom aye ho adwuma pa enti sese ebegina so na wo ka kire timamufo se egina so sei no wonom nso ehu kwampa wo mbafa so adi wo mudwuma ena afi womoto ahodo a efa nkanea ho ese womutua no womuntua na womonya bi ede abo eho bra. We don't work in the power chain, we don't work alone, we work with other people as well. So we engaged Gridco because the issue was the whole region and it was coming from upstream.
they gave us 22nd of last month for them to come and do planned maintenance works for us to have a stable supply. So on the 22nd, the maintenance works were done. And after that, we all could attest to the fact that the power, though there are a few hinges, largely the power is stable. We have a reliable supply now, and the power is stable within Volta region. Unis Chinebo Akodia and a PRO. One year man signed a deal Kutahon, my electricity company of Ghana, Framante Modiano. Na abusia opiamo ewo sechere anafo metre sechere salt eye krosin bedwane mu wasante emantemu awopanini ayebo ni dini eso no onkoye mensini abankrache eye Owura Evans amochumesi na assembly members ya wanom ewo mpeswa no so ye makomako aduanan enwotwe 48 na wanom nyina ekohia ye eto ne so aba na sede wanom ahye na nuonyam no Owura ye ni agepa na echese suban pade okura bi ewo ekuo ni mafe empotam honom wanom se akwada pani abre wan kokora nyinada etwa dipuse esanse Owura Evans amotwemesi no woyi obi a yade dwumadi ehya ne sa woyi ni yem yie wholeheartedly na waye ni yie enti no wamo dampanifo ase na wanu tu aba no ema ne wieye no eno ode na ni suade hunu eto sompa kase anim se wanu ba wa ba ne paade wo beboa ama mabunu a wanom ewo sechere south wanom so anya adwuma aye esanse empanika asem bi se ensa eni adwuma ye no bonsam bo ne pa enti wantena ho mabunu a wanom ewo sechere south bonsam emebo won pa ema amanfo niema wamo ya emfa kwan mu no wamo afo ho ankwankwan kohiem afenso baako eye na ni suade hunu pa eye agriculture esanse sede akua ye ho nsam ho ehia wo man yie no eno a na ekurakura ye nkakran panisa ye fono eboka enti no sede ekwa ye befa so ye bedua koko ekwa ye befa so bedua bode banche mankani ama wo man yi nso aduane abuso aduane busu a eno na be ma economy no so aye yenti Owura twemesi se edana bem amabunu ana draw so wo constituency nti se unyani obeya asumbi kura de wonema hodo aye du akwam meka no maka ni sei sanse enyama hodo bebra wode aba amabunu enya ho mfaso a enne eboma constituency aye ye bai ye metentena ye bepene akoso se ya ye share say ye be introduce this farming constituency ni nyame adoma boye amaya asase a ye kama which say ye tokoso ye ni ya ebe bo ne kwa ya be ye no enye ne dada de ni bi se ene ye bia banchi ase bia musa bia so ye twen say ye be ba ye kuro na ye tu asiesie no na foforo ba wa beto bi dia kuro da bi se banchi ba ko etumi ne ma ho bi se se banchi wo no ho do a eye sana no ba ye amodo a edua no we mpeso aso na ye betumi adano no ede ayafo Openi ayabo ni dini assembly members ya wanu nyina ewo sechere south cross ni bedwane wasante emantemo Owura Evans amochumesi wanu matu abaji na tum ese mesini abankrache no nanu disem eno achi no eni amani boni ba wa BADU a wotonkra efri asante mantemo esom yen bre ne bra no ene presiding member Owura Hayford Pepra etwetwe nkomo eno no so kire mu se empani ni se entahreta mienu kabomu a ene bopeme afenso praye wo we baako a ebugen na mom kabomu a wo bebre pa ansan watimi abumu enti no MCE abai a wonu nyina agina tomu yi obehwese wonu akwaya presiding member no obeboa ama adwuma e wo se ehyeta e wonpotam ho no atumi awiemu di and the local governance no we define obi a role enti MCE ni rule a ese we play as an MCE no ene ye hwese obeba no de ba ya adwuma ona ebegina ho no mo e wo mansinim se omampani na the assembly ne be ka se etwa se ye no mansinim no odi akire ene aba adwumadi ahodo a odi free central government de ba fam ha no odi akire no ahwese eye adwuma ye expectation ne se MCE ebetimi atu anamo na empuntudwuma ahodo aba o mpendo do no so MCE na otena eye mansinim nko a ema onwumadi no na se niema a wose ba o mansinim no etichima ti ehwese obetu anamo esefata
Openi okasa ye presiding member ya wana sumade share wonom e was set result about one person so was ansemantemu ononyamfo pepra enso mo awade eto ba wa BADU enim enono ebusua na KJC company limited ekoba sempremo no be ma wansin shoma asa no ham adansie niam papa efie na so ya brantie uyaketesia afi na pese usidan yibie mesro enhwe ba bia na KJC company limited ye kan for the amawo na do ahodo cement iron rod upe roofing sheet ahodo na wase na do ano ensate akwa baako ekosi infinity upe de dibo yesu asenua mu kura na KJC company limited oso obenya bi e de ama dododo na buanso eda form ukwa enhyehyeye bi wo ho no mu aye betumi ene waye pa enknai kumase ubehuyan 0204 355 040 0204 355 040 na KJC company limited enyo so oba ubamo boso meso a secure sanitary pad e na wasa wodemo na ebemo feel secure dan kasa esanse sede na tabai no etre ene ne tenten ene ne kase no na pel cotton enti no absorb e ma de no etimi chinchim mu a minti na ewom nti no e ma wonso wo hotow na ansa na wankasa no beso de anopa beko onuma so akwatem penten kwa abeba fie no sa wa anworo korampo a wo hu se sabi akwa afichire secure sanitary pad e yentoma ya yere no ya girlfriends afi ba ko dwaso na wonso wapebi na aboa pa wonom ni aboafo a wonom aso yasene ye basisi ya ne ato ansam no so ansam foforo kweku minim sawaye she me kraman nane na so ebony show ho embaso Mane Honsepeno. Ebony Condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom only and then it's not on, but double does got as a condom. Point homeopathic clinic Ghana had the obi enim say your prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na e endpoint homeopathic clinic anase e kidney e liver problem wo fa baby e na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathic clinic na ye moa wo e ma ne mema mo pa wo e ye endpoint homeopathic clinic wo mo da mufu a yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de e endpoint homeopathic clinic ahenema kokobe kumase ba ko ho eben angel educational complex no na Accra hanso so de wo mo ginemu ankasa e was painted bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathic clinic obi a ebe kire wo for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathic clinic wo mo dem fua medo edura no pa wutimi to wo boase etwitwi wo ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwese me si aye fita sesrecha homa na eti brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efe na yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo. Yas Herba, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and the brush. Ebusian Chamfa. Sawo pedudu tu e won kran ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and the brush abedwaso abeboy. Munde dinam se me na foreign call. Hello. Hello Papa. What do
bi ani o. Se me feel London ekɔ US o. Na no kra do kura fra me bɔ mamania. Na papa mo ho te sɛn. Awurade aduma ha bɔkɔ. Na ko jejesi ekɔ ba sempene mo. De wɔtɔn adansi ho nneɛma no nso. Wɔhyɛ hɔ de. Oh, wɔhyɛ hɔ. Ekɔ ba. Mesi wɔbɔ adwuma kura sere kane no a. Na woduru US wɔn so manfo bɔ ndin saa na. Papa US ha kura de. Na ko jejesi company limited agye ba bia. Wɔn Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adansi ho nneɛma de a. Obian se na ko jejesi company limited. Na matese wo bi depo kɛsie bi ɛwɔ kasoa. Ɛhɔ na wo bia koto adansi ho nneɛma. Na ɛyɛ no kura papa. Oh, ɛyɛ no kura pa. A police station in Chenhua. Akuo ba sempre mo no. Onye mereda. Hwɛ, we kura no miɛnsɛmua ɛna obi an foforo yawo. Baako abu akwa sepase kumase. Ɛde baako nso pokua se nkran ha. Obi ase na kodwojasi ɛyɛ bemaba ɛwɔ dansi mu. Wɔtɔn cement, iron rods, banding wires, ɛnadua plywood and just said about dance wo. Te sɛ bibia ɛde hyɛ ɛdansi ase de kɔ wie. Depo no nyina nso ɛyɛ tufuo bo. Wodu kuka mu a, wɔde kodwa free. Akra we kaswa depo eni pokrasi de no kra to nkyɛn a wɔsan wo bi wɔ Akoteman Tantra Hill Iron City Amanfrom wɔsan bie depo kɛseɛ nso ɛwɔ Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nkyɛn a ebi so magazine road head office no wɔ bie depo kɛseɛ nso ɛwɔ da de ntam edwi so Akra road Femeswa opposite Alhaji Salia Ampaba Meboshen Tanoso Breman and Amanfrom numbers of man for the free 0244 313 752 and 0244 41 93 93 Nana Kojesi Company Limited. A Kuabas in Primono. Sompa Kasiebo. Anji Babia. Okre ISM Fanama. Aji bebia mpa na yɛto akase no so no Dr. Peter Takpe were policy analyst penny di atodwa kyese oman yebetimi afa yetampa afira na yapema koyanimu a ene wo se yeye nhyehyɛ yie na yawro kacha anase kuaye no yema yenikɔ ho na wone nsantwerɛfo di nkɔmɔ wo Sompa kase boda mu na yewura Takpe wode sansemi eto yenim that's what's wrong say share your system economy na ye wo nyama bo eco so sanema bo beba form no ye ni bibi ebeka say automatic formula na calculation na ebeka say BBC a see na wo say si nti hu say obi aka say wakoto nyama abodin e di aba nti so tiso a wo hwe say be time obeka so kwakoto foforo no dollar no be sa pagya ne mu be nti no mo person be ye sa no nti de nti a nyama bo ko so was ro me say omo mo ko fa nyama ne wa ma no ne ba no beton no omo feel say dollar no say na eco form no ebetime pagya ne mu biom e say saadi we ye hu bi ache ye hu say affect prices of goods and services but say there ye ntem dodo say beka say o say nyama bo eco form Dr. Takpe yeah Peter Kennedy ho na ate say wo kasai na wie no wasade beto so say enkosi se ebibifo yebedi kosu atuntum ne ye hu sampa ye ebibifo no ye niema ye hu ne hyehyeda ne se hunti ye nuane a eye ye ankasa ye dia no ye ma ye ne nkɔ ho ye nie no na no na boa ama economy na timi agina na eno achi nso ye timi enya bi e de akwa amano ne sense ye be kra nkrofo krusu de e de aba eba ne sa eye ka market inefficiencies say bia niema e be ma ye be ka say esia afi na price be kofo say na ye economy ne ti no ye were different sectors and niema e play role e were different sectors no e fan say omo ye eduane ho adwuma say ye brody ye bank ye jele bebie e be free aba no say e ho no e ye amanone a e be affect no but say ekoye bibi nso say ade a ye wo man mu a ye cedi na ye de ye and the ban sana cedi dollar rate bia e affect no ye be bomo de say ye ankasa niema ye craft amanone ba say ye adwen say ye be reduce import say na be ya ye nkra niema be be fi amanone a say we need automatically na be call because say inflation issue e call for enti wokɔ hagye ho a apeprensa no de ehuo no tozafe abete na wapepe no na mmom wokɔpɛ continental dishes ekɔkasa bia mepe ho ahwan sauce ene ade a ene ebewie
na yɛka na yɛkɛse ɛsene sɛdeɛ yɛsusu Enra dwumadie bi ekwoso na Ghana Forestry Commission mpanimfo eka hia ya won mo etwetwe nkomo ne nyina efa kwan a omayi yakwa ebretuo no ebetumi anyina fradomo akwa adomo esanse ekwan ye bi mo efa so ebu nnua ewo Ghana ha sei no eye agentre ha edododo na ebra acting executive director Dr. Richard Jima ene wanom etwe nkomo no ene odi tu dwase ehu behia paasa opese utwa nnua ewo eye omayi yakwa ebretuo no mu a family kwan so wanom e wakrata sanse antiase apam a wanom ene African Union na afei wan panimfo a wanom enso eboa yen emi yetimi di nnua ekwa amanfo aman so ekoye no kamia yese ye brichi enti contract breaching ese antiase apam no a ye koye nyina ya dwe ko benkurom no afei ye mane no kwanta afa baabi enye sa o mayi ye kwa ebretuo no anhwe ye adache ye de ensa ebehye no mu aka. In 2009, Ghana and the European Union signed agreement say in Bia befi Ghana ebeko European Union. Yebehwe say afamra kwanso na tax bi also etwan wetua na what bibi boni bia wanye bibi boni bia amfa process no. Nti say na emre ne say yebe start issue flag licenses no. And so Ghana so amana ho say June 30th ekɔ no ene yebe start issue flag licenses. Nti na ye share timber companies for titwo mo dog companies no. Ene ye bo mo kai say aka akra na emre ne nti bia nhwe no ndi ni dwumadie eyi dwumadie ayedi ye the guidelines no ABA mom said the bear will be able to say answer am sabeka flag license if step 1 number step 2 number step 3 Yes, step 3 no eno na eye wo mayi Ghana Timber Company no wanom ebeboa wo amonso watumi afa ekwan paso ebu ndo pani okasa ye eye acting executive director edema eye timber industry no Owura Richard Jima ye kwa amanone na amanone no Israel ene Gaza fo wo motwema mentwene mu ene yewura sesi nipa be se wo ha ene akire ya nkora aka ho ena wo moti na nanam wonse do bra hwehwemu ahodo ekoso titru ne enoda fie ye North Gaza ho wono mo kire se Hamas wo mo civil defense ena wono mo kasase no kwasemu ni ewu a ekoso no won fa nhye obia Israel fo to pa ya wo moto papa no wonpotem ho no eno ne ka ho ama we nyina eba na wono mo se Basha Agando wono sei wotimi edwane kura free Biet lahia ede koye nenso ene se wobenya baabi ehunta na se wonye hunta no ekokoduru baabi na bombo wakwakohia no wo ekwamu na wo kan wontimi nka mfansie ne nua ene ne yire ne ho ahwa wono mu nyina enso enama no na eno na panin bi a yefre ne se Yusuf Salem wo che se won de kura wotifie wo behwe de won ne bo afipam se topa ye bi nam wie mu asa knockout enya to ho a wonu mu nyina nipa ba kokora anka na sabre no Israel fo guso tete wo mo pa be se de efi aba besene ekonie na wo chese ne wo fa asefo ne nuamanom ene ahefo de dodo na na won mokọ ebi edi mfinhyadu nwotwe ebi kura mfinhyadu mienu na enure ya kura nipa du baako wo muti na nanom wonse do ene nyina enam saa topa ye ho sese babia won beda aye bibie wo ho enuane a won bedie eno nso nyaade a won munya na kampese wo munya sam kura ede aye wo mu ho bribi ne nyina bombo ne ntira fa nso adwane na nso dwane a wo mu dwane nyina se won benya nkwa ende enyame enenim nti wode tudwa na wasre won ma eka bi ebam se wo mu ne Israel fo nkasa na enu achi won mu nso a wo mu nuane wadi ama ebi aburu so a wo yi bi ato agu no won hu won ma wo North Gaza emobo ebi afi no waso wafidie kase nasi ensema yede to a no bi enese Opani a wonu ya boni dini eso ankwa mesina bankrache ewo Setre South ewo Asante Matemo Owura Evans Amochumesi assembly members 48 di nyinada agina tumu abawa bedu ede sansemi esomiyen Electricity Company of Ghana wonu me wo Framantemo de atoso se wonu ayensiesi entinkania na edu baabia na hoode no asa ewo form esoto swen no ne nyina ato betwa the Ghana Forestry Commission wadom ka kire Ghana Timber Companies ne nyina ne se mo betwa nnua mo fa hyehye ye paso ene ye pani bi de atoso se ye ma yekuayo no ye ni nkɔ ho pa na fe ye nnua ne a eye ya ye dia ye ma eno
ɛna ɛnkɔ yi mu na ma ɔman yɛtumi afa yɛta mpa afira Omayi posi adwumaku a wanom ewo dumase ewo poye mantem so wo hwehwe owura bia wo de Solomon sia tete ese wono de aba na cars ya wawia akwawia de ni kwan so wawia ye hwe na kyere no migration for so wo mo de nipa binum esrasra de ne wo mfiri Ghana ha na wo na ye mountain so be sempem mienu ni akiri ekọ wenum bi eka ho ene ede so mo se no nsia bere mu kase ebo na kwadwogesi company limited wo so asene ntie frɛ ne na kwadwogesi no nsia kase ebo na aboafo no eye Nana KJC company limited adansi eni ma papa efie ene ho ebusua kɔ na doa cement iron rod ene de keka ho nyina no wonso wapebi ama wonso timi de esi wudai ema wo ho atɔ 0204 355 040 afei secure sanitary pad oba be feel secured bo so me eso a na wo de abɔ wo ho ebai na pure kwati na ewo menti eboa pa afei minti no so eboa echinchim kama ema oho enya basabasa afei wu kwa wati ko enya odududu eye secure sanitary pad baby a yeton pad tahudo bia no ubenya bi ato afei endpoint homeopathy clinic was yan catch say one me dimfidie ene sayade ema yade edwane ne nemu amerika na wapa wache me patofo ani twemu endpoint homeopathy clinic be ma busumi bia e wase uba na ye check u prostate no ema wehu se eye enlarge a anhwe yi a wotina ho eye nhwehan a dachi ye be sha katita me patho eye endpoint homeopathy clinic afi be ma wodi bo ani na keja ko na yemwa eba ne liver ho sensem na afei kidney ho sensem so ye beboa wo enkran ha say no shall signboard sprinters kwan ne so e na be ho yen kumasen so ahene makokọ ben ya hye ye bako ho 0244 867 068 and 0274 234 321 na endpoint homeopathy clinic enyo so didi peche ne fili benze eye AGYA special local foods ene ya kan for dia ma konkonte la pewa chuosafi awache jollof rice upe kokonta peprensa emo na afei aduane bia wo pese wudi ema wa home eka ho eye ya ne akasa ye Ghana ha se nuane me pacho eye AGYA special local foods ene ya kan for dia ma wo efiri anopa no wotwe ekopim anwumre no wotwe mpemo na ye bia ya ponato enti bu face na wo ye wo wade ya badintuo dwumadie bia nsode ahodo me pacho yie na mo ye moto nsafre AGYA ye bepa abaya aduane de ede amamo so ho atom pa Facebook, TikTok, Instagram ye ho eye AGYA special local foods bosha wona hwehwe yen 0246 359 921 and 0535 484 392 and afi 0594 797 215 special AGYA na ose aduane papa efie eno yenom ene aboafo a wonmo so yasene no sia bremu ema ye de no sia bremu kase na KJC kase ebe somwo hye so ensemi efa Sompa FM Kumase 93.1 afi Ayiko FM so Kumase Sala 900.9 afi Adamfopo Radio eno so butu Paris France Abuchimemo afi Sompa Takwa 101.1 Sompa Takrade 103.3 Sompa Tachiman 106.1 Sompa Sunyane 98.9 Sompa Nkuranza 90.7 Sompa Doma 101.3 Decoder no sonsoni oho Sompa 106.5 afi Facebook no so yetwagu live ewo ho no mo ayeda mo nyina mo ase pa YouTube no so yeda mo ase yewie ni nyina sa no yesemfo pani adamenti owura taboate wakuchire ni nyina edi akwakogu ye website ya eno no ye www.sompaonline.com kwai na kwa kinkan bi ema ye so ye beje pene ebe binsemi esomwo ABENA BADU ADEPA KOFIE enemy dini meneme bra triple A mine APPIAH APAM DADAA yɛde wasi